answer. Why not say the baby say on conquer? Why not tell us you are the man? Why no man anointing oil? Say you how man is as we any to me is an assassin. We any to me our baby and this one every year so. And Tina Miss Mafia say, Mama, yes, woman, this one, bread, no, come ebuno, Mumra, no, Mamma, home. Yena convoyat na. Amada ye biaji, a moon your menina. Any is before swat, and Amada ye biaji, a moon your menina. Yeni a software in swat, and I won't put your nears to say. One day, or boy, yes, you did, or boy, I mean, ye boy, a baby, papa, be a few. Son, now we answer a fraud next camis. And to your moon, your men in our son, yet it's high. Now, so you miss Mafia or Abadaye, a winning pound. And into buy and when trouble will be a mao. One can't tell us about 2 million, 3 million, 4 million, Darby, or say one gets a bar for it. When there was a sister, yes, sir. Nyame friend before why no wa haruma yes ade no why never did not park so abeka nyame say ma wan twa boa ma obi upon e ka obo nyina no we jai ni na ato nchen say wan kasa be kwa afore when you Somafo na di ekire yes en ho nkom say obaba ma adasama enya nkwa obaba ma adasama enya asomje na dane da yakasa asomjio yakoye so de ma yakabi Yana fear ye cabi. Nanso still, as from Jenny and Fayeni. A friend as from Jane Waba. And indeed, I miss Somafo and nay ye wono. I according to I didn't say 2 years sweet, or only as from Jane. And to say I read out so I wouldn't ask from Jimu. Saka Ebu so I wouldn't ask from Jimu. Musoni said you which I wouldn't ask from Jimu. Or one time at the Wabusia so I wouldn't ask from Jimu. Uni efuna wode wo ba uni asumjimu ofa efuna na asaya uni asumjimu ade bia ekutia wa brabo uni asumjimu obise media na sunsun bia besam so mintumi nkeka me ho be 30 to 1 hour na me da so da mintumi nyahwe uni asumjiu obeda na sunsun bi ne wa beda uni asumje afa na asumje hene no nia okasa akire sunsun fia wotie no nia esusuma wo wiase na ya aso edima no waba no be maye asomdwe sanse ono no oba be ka akire sunsun na odi wechi na se wonioma ese no oba ka akire ni se on free wechi no be free wechi ama ho ato rabi ekese eni ti enumre wuti hanuma Nyame Somafo ya ebe maye tumi mpaibo Sampaibo ya baba die enumre aha ne yedi be hunu Somafo no ne dwumadi aha ne yedi be hunu se sana Somafo no omba wonum kasa ese yare wonum kasa etu esunsunfi nanso ya dada ye enei yewo mpaibo akade etise wawo fufuo na woni nkwan nka ho tese wontumi ndi fufuo ni saa na akwakoye nti eneye wo mpaibo akade dabi Nyame Somafo ya se dabi otumfo nyankopon ye di enum kasa ne de eden ye de so no bibia nka ho na ba ne sai aba ne sai ne yehu powder ye num Yesu moja na so still how no eda so ku Yesu ba ye 2025 years muna yewe history ya beti ye no Enti misa se moja ni kwa fano we. So hu ye kwa ya mfadi ye kwesie no na oda mo ochira saka ni mu moja asa. Na afi ye mfa ye ni hu no. Enti sa moja na efiri he. Ebraso. Sasa na ada e koso wo wiase no efiri wiase na nokre no etina ase. Na nokre he no ono ni Nyame Somafo Yawoh. Edi a wo ba yare ada wusumpo edwane Edia wo boy sunsunfie di wechi edwane enti wo hawo ne sai wa mani ne sai wo koda na ne sai anne wo dia betere Nyame Somafo we ni ma wonyi ni sai wo hawo na be firi wo so hwe ebi asida wo ebere bi bae a Yesu ba asasi so e wo Israel
Wa me ma obi akwankyere. Na so ha da won so no ekoi. Me pa cho ma me look for 40. How na da won so no ekoi. Esa nsanya me Somafo ase Somafo ne ba asase so a eye won sani we num kasa na odidi djuma na how e den nimpa mma so no efiri won so ma won ho eto ebere nini ene won so anya mu chefa jidi sanya me Somafo ya Nyame na asoma no se wonya jidi sanya me Somafo ya Nyame na asoma no na otufo Nyankopon obo so ne asase no ye baako a ene wo ha no nsan fa nkofie wa mani no nsan fa nkofie Musoni esane di wechi no nsan fa nkofie na hia ni jidi na how no beko mpacho kan ma Luke chapter 4 verse number 40. Wait. What's in the real kotono? Enyinu kwa kotono. Wana wo ayarfo ayarba ho se won nyina so won bre. Omo yare deda won so no wo ebusia de sa yarefo we ebre Yesu. Ma osenesa tu woni na do. Odini sa tutu won so maako mpacho wan na ko ho no ma. Nyame Somafo ya ma ni so fa ho huru nani. Obi ani ho. Odini sa tutu obi aso maako ebinom kura ba ya ka se bedru won so no wo pre se no do ma ebu ho no enya ade a Nyame Somafo ya betumi de ni sa tutu wo nyina won so dabi Nyame Somafo ya Somafo onye osofo onye dinsini onye malamboka onye konfuni oya Somafo otumfo Nyankopon na asoma no e wa asase so enti oye tumi rabi ekese oye tumi se wo ni se oye tumi a wo ha da wo so no e be firi wo so bai se wo fa ni se nimpa na wahia no na ode ne sa to wo so ama me wo basen akọ ende wo nya hwe wo se oye tumi no otumfo Nyankopon na asoma no na o jira no so edi djuma ama adasamma oye tumi mpacho to asoma verse number 41. Na mbonsam so firi dudu ara mu. Afei ose mbonsam so firi dudu amu efri. Enti obi ho baba no. Ose me ha me de chima sa me nya no ye. Nyame Somafo ya wa ma nke ye na ye nim se sunsunfi e de yare e ma onipa. Esunsunfi de ha atu adasamma so. Enti ebra sa ankrofo yi kohia Yesu no. Ode ne nsa tutu won so no. Esunsunfi so efri bebre na mu efri. Na wonya won ayaresa ene ebisi wo ho bebre na na siye ne hia ni jidie a wo benya amasa Nyame Somafo ya Nyame na asoma no na otumfo Nyankopon eye baako ne hia ni jidie sa wonya sa jidie ya wa mani na yaketwa bi ma Nyame Somafo ya wo ha na yaketwa bi ma Nyame Somafo ya se ka se ketua bi esan so yetumi enti ade na ha wo no onnim ade kura ko se sa ade no kenye se wo kwa no wanka bibia nchire onti se wo ha no wehu ana sa ade e kutia no onnim na mo batakari ama ye hu batakari kremo papa enuntia Aka Nyame Somafo betumi aka obia o ase hu sema kire no nanso bebi ye free ba ya no sa no ye ni kire ye agigi ye sika bu wo ye se ko ye echi enti nya Nyame asoma ne na edi ekire no ehu hia ma no but wo ha no obeko wo ko ye ka kire o sa wo ma me na ye wo papa na ye wo no wo gigi ye no still wo ha no da so ye den e wo ho ma me na da so ti ase so wo ye mpo still wo da wo ha no da so wo ho But Nyame Somafo can tell so Biana Ayo. That's how na bad ebeko. Wamanya no ebeko musoni esan no be free wo so. Nyehia ni jidie. Eni tie na numra yi sia ye be sie mu ha no. Nya jidie se sa tu mi mpaibo. Kasa Nyame Somafo ya eba be ka egu ye abra bo so no. Wo ha na da wo so no ebejai wa he ya enne. Wamani na da wo so no ebefiri wo so enne ya wa ha se wonya nya sa jidie na asa ni aka ye n'adwuma so obeya ama wo ha no efiri wo so ba se wonya adwene mienu pa mame anhwa wo de wo ha no besen akọ na ne ya keka ina se wo ha no efiri wo so na se wantena esum no mu a esum
no yewe de padlock at the gate nim that means say obi antumi mewrem obi antumi empie wo enti Nyame Somafo say asomdwe tuntum sema da ho no enti say obi esi de dan no ato fence wall ato ho no de iron gate esi ano ebe din so bonefo no a o chesi wa wo ko wura sa dan no no betumi ewrem Yesu Kristo say obi ntumi nkọ hoodinfo fie so enkofa ne neoma enko agisa wa chichire sa hoodinfo nansa na se wo betumi achichire Nyame Somafo ya na wa chichire no enti sa wo sa obere mai wo sa kukudurufo wo sa ochijinafo ejina wachi a why ni be ibonsa why ni be ye why ni tumi bi obetiti wa brabo no obi ani asase no so na mom se wanchirem Yesu Kristo sa tetefo ne yare no oka kire won se o so obi ayare o si dimechi adentia means so no to for Nyankopon asoma no sa abere no enti obi obedi lechi no Nyame ne ban boye den ebo ne ho ban sa abere ya yewo mi Nyame Somafo ya ene nde di echi otu for Nyankopon asoma no enti obi a obedi Nyame Somafo ya wechi no otu for Nyankopon ni tumi no ehwe ne so enti sunsunfu dia me hawo obi a metete wo wabrabo na mom Masore me ye mako pani me ye singing band leader me ye choir leader enti me beji ayarsa na masan akwa Yesu kan sembi o se ye tusunsun fi afri obi so sa sunsun fi ni ko chinchin e ko pet na bia na so ko chinchin na wanya chira bia o san be hwe be bia na o te no na so oba na se muda ho ni means so oba na se bible eni sa edainum eni sa ni padua no ho a obepra prem siesie mu fine owi a wakofa esunsun fi 7 aka no ho no mo ba betina sa ni padua ni afi onimpa na brabo na bese yan kanedie no di Nyame Somafo wechi na wo ha na free wo so na wa brabo na enye ye ma esanse ogifo bi eni asase so Sawosha esumba awo mugu haya ba kumpo ni wo ba Nyame Somafo ya ho no aseme de na metiye bibia kwaye ma me na me ba Nyame Somafo ya ho ana me ba na yare bia ni me so misika mi wasikanti na mi hu Nyame Somafo ya wa me koye ana sa me de research dabi obi ani ho obi akita ha ba de ntira wo ba ye no wo ha no free wo so wanko akwatena bebi ana wo na waka sumnum means say otwatwagifo bi ani asase so osandifo bi ani asase so no gifo bi ani ho enti wo be mu sa obere man won san wo echi enko bebi a wo free no na wo betena ne nan ase na tumi no ahwe won so ekosi wo nguda rabi yakese enti abai yetena Nyame Somafo ya onan ase ya bai yetena Nyame Somafo ya onsase na nya aso enfa manisam na tumi ne ba hwe yenso tumi ne ba ba ye ho ban ya tie bia ye bia de be ye na yare no entena yenso da e be free yenso ama ye ho atoye yare e baba be ye tie ye ko hospital a ye ko to para bia e ko enye sunsumu yare biem enye sunsumu hawo biem enye sunsumu amanie biem adentina wo ko jiska na wudi ye ejuma na ayeka adentina yare e ba ye wanu medura anuma enkoye adentina yare e ba ye hospital say wo Ghana nyina wachima nso still ho program ba ko bi tumi di free Ghana ha extra border e ko man foforo so e ko pemwa by still problem ne da so ho ni na Nyame Somafo ya say sunsun fin na dema say sunsun fin anu eduro eni Nyame Somafo ya say sunsun fin wo master eni Nyame Somafo ya enti Nyame Somafo ya ka kire sunsun fin na odi wechi ni say onja wo hawa oni anu ye so obeka say da bi me nko obetie no eni ti yemba ya ba betina Nyame Somafo ya enim ennei a yesese ye ho atwen tumi mpa eboyi yemye ya adwini yie se otie na ye ba beji ye ho no ye meji ye ho ne ye san fa nko bebi a ye ho no esan se ho no asomdwe
na ma ɔhaw gu yɛn so ne nti na nde yɛte Nyame somafo yawa yɛdwane aba ne nkyɛn sɛ tumi otumfo Nyankopɔn de ama no no ɔmfa bi hu yɛn mmɔbɔ na ɔgye yɛn firi yɛn haw mu maame waba atena ase papa waba atena ase sɛ wonya atena ase a Nyame na ɛbɛhwɛ wɔ abrabɔ so na sunsumfi enya wo ho kwan bi na de papa bi otumfo Nyankopɔn esiesie ama wɔ abrabɔ no ɛbɛbɛ mama wankasa wodi w'ani ehu oh go hey na Nyame somafo ya nsa no adwuma including me and me ka say Nyame somafo ya nsa no adwuma na yehu yi wɔ Nyame somafo ya ho no ɛno na nnɛ ama ya ka ne nkyɛn ɛno na nnɛ yɛtumi kasa ne yɛde yɛnsasi yɛbo kasa ampa ɔno na nnɛ di akyire otumfo Nyankopɔn asoma no ɔno na nnɛ di akyire ɔba bɛgye yɛfiri yɛ ha mu na obi ani hɔ yɛkyima bia yɛnante bia akwankyerɛ ne yɛayɛ bia nduro ne yɛanoma so still problem ne da so wɔ hɔ adɛn nti na nkɔɛ adɛn nti na mfiri hɔ asɔfo yɛabɔ mpa yɛabɔ so still park so mpa yɛabɔ bia abɔ still ɔhaw ne da so wɔ hɔ adɛn nti a ɛsiane sɛ ɔgyefoɔ nni ha asase no ada ne yɛsunsumfi na nneɛma yɛyɛ wɔ asase yi so no ɛno na atwitwi sɛ sunsumfi yɛde abra yɛn ɛwɔ asase yi so ɛwɔ ɔman Ghana mu akwankyerɛ bɛgye wei kɔyɛ sei bɛgye anɔnkye na ɔyɛri ɛno na afrɛfrɛ sunsumfi aba ɔman yi mama yɛ brɛ ɛno nti na otumfo Nyankopɔn asoma Nyame somafo yawe wakae ne tete anɔba no ama wasoma ne ba yi de na abrɛ yɛn sɛ obi a ɔbɛtie Nyame somafo yawe enum asɛm na ɔbɛtena ne nan ase no ɔgye ne mfamfiri ne haw mu ebi a yɛntie sunsumfi no ase ɛpatɔ ma Revelation 18 verse 1 to 4 adeɛ bia ɔkrɔnkrɔnyi Nyame somafo yawe ɛyɛ no asekyerɛ wɔ hɔ na ho nkɔmhyɛ ɛwɔ Bible no Revelation chapter 18 verse number 1 going. Kwe. Inwe no muhun obofo bi so a ofi so recent ba. Owo ahosen kase. Osesa obofo yi e wa ahoden kese. Na nanyim yam hran asase do. Nanim onyam ahran wa asase so means say tumi a ode eba no. Esunsunfi anase esuma e wa asase no so no. Wantumi enso. Rabi yakase. Ai kase. Kwe. Na ozi nse a oye sintie mu de sa tumi kese yi ade ne kese tie mu se wahwe Babylon kaso na ahwe Babylon ya yei na ya gituma yetim na ye boy ye bra wo di akwankyere edi akwankyere nnum akwankyere no wahwe na adan mbonsam tena bia adan yesunsumfi mbonsam tena bia asase na ye tusuna asayo adan yesunsumfi ene mbonsam tena bia enti enei uyo obi ade a yenkobo nidia yenye ni sei enei yemfa boni nche ni asase so enei Nyame so mapani asase so Nyame so nyina akwa ya kwankyere enti adane mbonsam tena bia ni yesunsumfi mpata to asoma osinyi sunsumfi nyina efiase sunsumfi nyina afiase enti wo se yare e ba ye na nkoye wo hye sunsumfi bi nsam na wo bo totas na je for ne ho ya baba be yi we free ne nan so aka wodi de ni manase okura musa na wodi akowom ana Nyame somafo ya se yare na da wo so how na da wo so musu de san de di we chi no wo mu na wo fa nkwa himan mu eni ti so je for ya ma anke ohawi be ku ya so sa ne yewu ne ye ko bonsam jem nti obama ya somje na fe wa che otumfo Nyankopɔn ekiri kwan ama yetumi enya himan no kwai ni nnoma ahono honto ani nnoma da mi sa asase no so de ade bia ni ho no eye papa sa time na wona ahono ye nkon efiase rabi ekese ai kase asumyo amen kwai okay verse 3 osande ninjumaye ebufu wenyi osina ninjumaye ebufu wenyi na ama amani sa nyoma ye wa asase so sa ye akwankyere empaibo akadie bedi we kwese ha no otumfo Nyankopɔn se afuro
Saso da ahemfo yin no agro nyoma. Afei mpanimfo a wɔhwɛ yɛn so asase so nyinaa de wɔn ho akɔ akɔhyɛm bi. Enti ɛnɛ obi bɛdi yie a ade sɛ ɔwɔ kɔmfoni dinsini anaa malamboka anaa ɔsɔfo a ɔyɛ akwankyerɛma no. Ɛnɛ obi abrabɔ bɛkɔ yie a ade sɛ onya saa nkɔfoɔ no. Hwan na de Nyame ayɛ yie ɛwɔ ɔman yi? Hwan na de Nyame bɔ ne bra ɛwɔ ɔman yi? Nyame Somafo yɛ sɛ obi ani hɔ. Yɛn nyinaa yɛwɔ esunsum anaasɛ esunsumfo a wɔde yɛn dwuma ɛde ma yɛn. Ɛni nti mpanimfo a wɔdi yɛn anim wɔ asase so no wɔn nyinaa ne saa nkɔfoɔ yi abɔ adwaman enya wɔn ho ɛwɔ. To aso kakra ma. Na wiase egosifo nam na kɔdɔkɔdɔ se. Afei wɔn a wɔdi dwa nyinaa de wɔn ho akɔhyɛm. Ɛda no na Nyame Somafo yɛ ɔka. Ɔse akwadaa ketewa a ɔtɔn nsuo ɛwɔ dwam mpo anaasɛ street so no ɔwɔ sunsumni a ɔyɛ akwankyerɛma no. Nti hwan na ɔnam kwa ɛwɔ ɔman yi. Saa nneɛma na akɔfa ɔhaw yɛ abrɛ yɛn o. Bɛgye wei kɔyɛ sei. Maame bɛgye wɔ adeɛ wei kɔpete wɔ store anim. Bɛgye wei kɔhyɛ wɔ nneɛma ase na ɛbɛyɛ sei ama wo no. Ɛno na ama yɛ ayareyare yɛ tete hɔ yi. Sɛ Nyame Somafo yɛ wɔ ama a anka yɛn nyinaa yɛbɛwu na yɛakɔsɛ yɛm. But in a single two for Yankopon said, "Yeah, how many a man you appenisia, yes, you know, what's here and it? And I was my Miss Mafia, my brain, and Tijinidi, Papa Twasuka, Verse number 4. Now, let's sit there. I find need to say, Is it if you sir resident? Quite, Memman, Memai, Moonfinum, Mem Crawford, Moon Free, no Moon Feet, Mamma and far from no one. Nothing Bonia or your assassin, no. Mamma far from no one. Now, whom sir and can't no umbu how no be. Nothing, na Katia, yes, Uncle Biedi, Yanada. Sapantre, upon 4, it is for Madam Boca, and yet a software were yes, some human chair, a body, and any of how we are by you see. Yenya Katia Dada. Can I say, Oka Crabby, ma'am? Verse 6. Missy Wama. And you say, Moon Free, no Moon Feet. No more Yanni how to be a day, Yada, but in a single two for Yankopon say, what's my young Miss Mafia or the brain? Or Babaji and Ephraim. The woman saying, now so to make a say or two for Yankopon in a brain, or Betty Ephraim. A woman saw how number, now so start to make a say, Bay Ephraim. A woman said, Monsieur, Sano, a DH, a day abra, also dear. Now so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya bɛyɛ Ephraim Rabbi ekese eti wa ha ma wani nje efiri sɛ nkwagye ebrɛ no ɛna eduru na mom journey free baby a wo no esan sɛ danger ɛwɔ hɔ yɛsɛ no kura ne kan den but ɛno so na sayare ɛno so na gyi nimpa de free ne ha ho maame sɛ baby a wo na asomdwe wo ha nka wanyane ama wo sɛ baby a wo no empire yɛ boy no ɛyɛ yi a anka nei wonti ha but yɛsɛ sɛ anya yie no ɛna wote sɛ ɔbarima yi nka na wadwane aba ne nkyɛn sɛ ɔngye wo famfiri ne haw ho ɛno nti nea yɛka nyinaa ne sɛ woaba atena ase na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔhaw no egu yɛn so amanne egu yɛn so musuo ne ɛsan yɛde abɛdan ne nne yi ɔbɛgye yɛn efiri mu na afei owie a wasan akyerɛ yɛn Otumfoɔ Nyankopɔn akyiri kwan gye Nyame Somafo ya odi na afei siesie w'adwene ɛma empire a yɛba bɛbɔ no na ɛbɛma wo haw no wamanneɛ no musuo ne ɛsan no efiri hɔ koraa ɛnsan mma bio Rabbi ekese asomdwie o na asɛnka Otumfoɔ Nyankopɔn wɔ kakra yi ho ɔmmoa yɛn na ɔma yɛ ase ntim na ɔma yɛnyɛ anidasoɔ ɛwɔ Nyame Somafo ya mu sɛ ɔbɛgye yɛn efiri yɛn haw mu ɛwɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔgye mu amen. Amen. Rabbi ekese Rabbi yekese yada osui ase ebri yebesise ne ho na yati hande parish ni wia Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo baba na ozitumum pai bona hande brother no popodo no osabre ti de memory